Sama munyina kwa baby mfaumra Badwam dwumade no so baby a yedro no a big story nen sembe na etwaguo na many abriye fi so hwe daily guide obokrata how ba page 6 ha and some no was of opinion we gina ni share demo na nka share demo de sanka bible quotation num ne ade na esu enen kwaje asemi na nka wugya gum repentance na wo kana wo gum then so enye no enenei ababeto yepono so a yedi ho nkomo a yese asantefo ma de wo eye baifo tu evils ya chese ye de ahia enye yi a prophet bedukobi and one no according to one research na oye ye no wo de eba betu dwa na chese pani no ade anche nyame nipa then so anka ideal ujina nyame fie na u preach sade a anka asem bia obeka bia no anka wo yi hu quotation ni ehu se oh asem ya wo kan e wo twokonkrum no mu na ne de adwene afaso pani no anka sa no research oye ye a wan quote hwe minim number of a year wo de eye ne research no asisu dua se asantefo ma de ye ni brade se ko ye ni bre ye nsa mu ade na kire se mi nim ya shofupani wonte si yaka se fie bia mensa wo mu ana e bia no wonte sa proverbs na ya ne yaka no si yaka se fie bia mensa e wo mu enti se wo hia dam ho no sabi o na de kra no wa kra ye smart wo hunu ye se wo bo ho no no ho na ato anse dan mu hu nyina no aye din eme anka ideally asorefo agisue wo bia kra anka nipa ba ku bi na eme se wono de ekona ni wo ne yados no bo ne nsam bi se mono kra timi se vim kra mpondi mu so hu na te se asantefo no wo wie ye kra na menim se bia sofo wo si suo no na asantini ba ku bi ye wade na ade afra ye nyina de a ehwo de menim but enkosa enti enkasa na me wo hwe me se me mitiwe me bia asantini pa o santini ba pa na de wa hwe me a me sa ware ayigbeni na de wa wo hwe me a se wo de wo me no wasem de but wo hwe me a me mu ade ma no ntia wo bi ada yen kasa sa da bi se ni ba ku bi a santini ba ku bi e na ayo bibi kura no a single ne out ba wontimi nka ne nyina amfra na papa wo kura wo sofudwuma wo ye kura no se aye de a wo nyamfaso kakra wo so so nti no wa ware no na ware ye no nti wo de se ye ware wo ayi 209 tetedie no mu na abetena kosi se wo de bewuo na ni abrabo be na abobo wiase no eno nkire se wo ye ni brefo a na se bibi etesa na de ye ba ye mfe nsan hye dem reform sa entena wo kushuni entwe na wa ni pakro ya sa atwa ho so ye kwadefo ye nkone sa santini ntena ho no mo sa keke obesori ya adwuma eno so nkire se omu ade ana bibi etesa wo bo asem a wo kan ye se wo ye ohiani a na wiase wo na pa ho kire onpa ho kire so ahu wo de menkasa yenkonkotie wono ananum asem ye ba ye beto so I've done research over the years. Mashisha nyama mfia kakra twamui. Ashanti woman, Ashanti niaba. Though Fanti ladies sometimes are foolish, but Ashanti no. Fanti fomba tise be wo chimi kakra nemu Ashanti ma de dabi. Igbe women are too much of dormant. Igbe fomba de ye tietia won so dodo. But Ashantis, Ashanti ma their eyes red, nenia breko looking for property, or pejapade, looking for things or penyoma to carry back. Edi akọ Their mother is at the corner, influencing everything. Odi juma wa nima ekoso inamo. You said no mu wiwi ade komo mu nuan mu akurase. I've done my research. So my daughter is going to marry. I'll say if you want to go and be driven back, go and behave like an Ashanti girl. Hey, the Ashanti men are there. I'm telling you, Ashanti women don't respect Ashanti men. Especially when you are broke. Hey, who are you? She will dress you from your top. Because the mother is always talking with her.
I'm telling you the truth. No crana make no. I'm telling you the truth. Yanko ahoma no so e na ne prof ono ana mote na no mu ekasa no oboa na me ampese minnim se no yire wo ye di ani masa baby adfa ne de anko yie yakwa ahoma no so na Ophelia Prempe Kese Asante Caucus or your convener women's caucus wo Kumase ahoma no so oso no anopa ye mu ache do ba Badwam so ya me de mami so wa hwe bi what bi so bini aba if you say me tia asem na so for ne kan ye no ten bia me bona me tia bini aba me su because asem aya me kan say e de nko a ini aye papa no asem odina Badwam e de kan ye no bini aba enya Fanti asantefo ene evenkwan wedi atemo na mo wedi nan nyina atem esansa wo fa tribe bia na wo ko machi a wo sa Asante moja wo baby ube wo sa Fanti moja wo e wo baby ubenya eve moja e wo baby ene Ghana man ha say no moja na edi afrafa because ya ware ehu it is papa penimu se ubegina Badwam wo dom oda dom ano says we are so more obe cansem edi abotoyem kanko e kroye ebe mana so obe cansem say ya mini aba asefem pa na min kanen sem no kan because asem say me kan me tie bia na beni ase atete na esumba Fanti fomba Asante fomba eveba min kaya bia nsa ne nko a but emma in general ye boade na ye ne dia ye hwehwe free bema oni se bema ebetumi a support ye adia ye hia e wo ye mema honum no emme nyina adia ye hia e ye support eni buo ti ye nya sa no ma we mienu e free ye bema wa eno an ye tumi ka ekoye ni kama kakantete no ne mba ye de obi asori o se kitchen ene nya me Adom eni bie any school to mo say ma yeso ye won ne pabi ewo ye mu enemre ya nyame Adom o ma pani any panifo mu di o ma ya no aye say ye mwa e ma ye nso ma na se ni ye peja omo no enemre susu na obi susu etumi aba out abeka sema se film eye discouraging e di amaye na me asem kakra meka aye free papa no say oye papa panimu sɛdeɛ yɛyɛ boade yɛntumi ɛnkata ɛntia ne da yɛntumi ndi n'atɛm ɛsiane sɛ yɛwɔ buo ɛde ma no na mmom adeɛ na ɔyɛeɛ no nyame anim nokorɛ ne nsɛm ne baabi a ɔgyina kaeɛ no wanka ne yie anya ɔware Asanteni anya ne nua bi ware Asanteni anya ne papa bi anaa ne papa nua bi anaa ɔnoa ne maame anaa ne maame nua bi ɛroot ɛfiri Asante ɛfiri ɛwɛ ɛfiri Fanti. On the year friend so umbra out. No be apologize for idea or ye no. Na tell ye papa we penny wo ye soft one. Nanka ye de nim sa wo ba ka sofisem Bible munsem ina wo be kamai. Na me kan kwete ye nyina ye fa ye ni ko Proverbs 4:7. Idea Proverbs say can say nyansa adi hia. Enti ye hwehwe nyansa. Na wunya nyansa na afi nyanyansa ne mu entiasie eye me papa na Bible kwa de bia ina sa asebwese ewum on fast ni no ntenase na nsema oba out ebe gina ye kan ye no on fan toto ho no no e bi sa ne ho se asem no obe kan ye no etwa ye die ana etwa ye na penia oda doma no no ni mu nyansa no whatever owo maame a otemu wo no anya Asante Fanti eve moja woni mu no umbra out no be ye de ehia na for me the Sunday so be fa medium ya mini aba wa friend wo so yi e dia de srede e ma ye meme nyina se e ma se ye nyamo mema ye nya bibia ye tumi nya hwe e wo ye wiase ayenam e mema e ya de hia de e de ma ye ma na dia yemba ye hia titru and said wo popo ye tido wo ba boaye wo be so ye mu ade aye hwehwe e free mema wo na wodi buo aka ho enti mondom ye na mo fa sa ade no emba ye ma no na nyame Adom mo de ma ye wo be hu no ma emma
yen ebe ye wo kurom ha se me ni abakakra meka no ye da se papa panti ofi se wo so abekire wo de na megidi ye se sofopani wo tie wantie kura ne ma na wo akire no wo muso tie na abo akotara se ma o kan de bia ne se de wo to bo abo no kura ya na no hunye na hi se de o jeje ho so wo no kura ya na no ho abufu o si obi antie beda se wo so atimi aka ensam ati sei atu edwa da se ntino multimedia de ye gina wo badwam so ye gina ne se Asante Ewe ene Fanti enye jimefo eho de dabi sofo wan kasa yie baby a wadru pa wakoka sa asemwe no asai wo nyamadwumu a wo ye no emfata kra wanya de bako kra nti we de adwendwe wo sumie ne mpaso nti me ye sure say na de achi wanya adwen sakra ye bi bra na sa be ka sa de wo kan ye no na be pa Ghana ma nyina achew na ekuro bia no ya wa Asante wo ho ba bia ya wa Infantefo ho ya wa Igbefo nso wo ho wa sori damu ho ikura mekan eza Infantefo kura ne doso Asantefo ne doso Igbefo title wo mu tue na se Jimifo title kura na wo gie offerings wo mu tuo nyina no ehọ de papa se bia se bi kura wo ho na beka kura no a ba bia na wo gina ka na ne de ehọ de ntwa yie kura na nim se ma hihye nkrofo ho a wo mo ka no kokwa mu nya bibia na wo ho kwan se wotime ka na saa wasa ye board kire se we no tachere mampro Facebook ye da ho nti ebenya na bere bia koto no we obi no ba be koto sa de we nya koto papa bia ye de kwa akogu ye archives na da chi bia de akire ye ma enye fine so ho ye kwa ba ye ba e beto so